Abusuafo mi mo bi bia akwa ba e de ba attention trending issue dwumadie no eso se meje meja se ya na ye mosomfo aduana de hia akosia sewa powerful bracket to I mean na me de eba besom abusuafo ene de ntami nsiri nyina ne se e ya re ho se in fact me re aho papa ene se abrantie bia wanya mfie 36 years we boat driver na okosi obi e 37 and asa the last trip esi ekosi obi 37 na we no friend adamfo bi ka che ne say o unia mapon adwuma o na me Nsawam e no se okay but na adamfo na friend no esi onim se odi obi ne koyi o se off ride no di koyi o se dɛad na brantie ne kopɛ Nsawam wonu mo o se onu de wanim de ote ya ne se o me de unia me Nsawam aba na ehonom no yante ni nka biem na nipa oye boat driver ya ye ka no ho asem ni din Thomas Kwame Henodzi abusuafo se din man ka ni ya na mode acheme ai eni se okodru Nsawam no obi ante ni nka biem Kwame nso so tie nyoma pa nkofo e ka fa ne ho a chese onye obi a oye basabasa ai we obi e cool guy abrante na o mezi so no bia nka tutu asem ni we nso so de da bi oye cool guy minim no but nyoma pa manfo ye de e ka fa ne ho no okodu Nsawam ho no eya de o ma frefre na Kwame nso de obi a wonche na den ya frɛ na o frɛ na ne phone ne kɔ ne nso nya da obi a peke o frɛ kɔ afɛ go to a time obi a na chese omo frɛ enkɔ biem when nam so ema amanfo share ne pictures e wo social media Facebook TikTok YouTube share pictures ni say eyo mo yonko brebo ya na so omo adofui bibi ato na na so omo hwehwe na omo hu no nti abusuafo moa omo Ghana fo no bi nso so ye moa e ya dompa hwehwe Kwame Thomas na nso so omo de kwadane Nsawam prison esan say Nsawam police for esan say brante ka say Nsawam di na omba ye de Nsawam fo ebetimi aye den aboa me hwehwe on the 12th of July ya 12th of July ya ni say omo enya no asotire say brante Thomas Kwame Henodzi omo hu no enam say e de woda ekwan bi hu a esabe be nsuo nsuo ehu a oda ye kuno a oda ho no na busafo rehosam ya asefimi ye papa cause me kwaba na wan mebie ma na yanton ka no arehosam na attention for ye for opportunity way so amabusafo ne yakọ adofo ne nanfofo ne obi aye ma ne yakọ eni say ye Reverend Eric Enchi and so emphasize konya we so ama Thomas Kwame abusuafo nyina yakọ say omo nhede nyame na de ma ono anso so na ye den egie abusuafo aha ne berema makwan ama ye de attention trending issues no eba akọ awie ye me amede besom edin ameje so ani aduana de hia akosia sewa ampa for bracket makra